Epiao, ebusiafo, wonim se bomo chichi afrinsu ase beka kire so woden chemo wo yenje na chinye sanse yente kon de yente atrane sebe empani ahodo bebrebe na di kan na so mpanimfo se sebe udi kan court wa hundi bem free say Paul Ramantem no ya no se na di kanfo empanimfo so wo hanse na ye wo nyansafo enne mo ankasa mo de hye nana yaw apreku ubetimi afra mi mobium me ena mitutuka mituaka metete abanka ba firi wo kafo nsama ne kofie kodi nkamfo owia wa kamfo me epiao dwumadi a ugusu a wo hwei ni din e the African Show waya bia bebrebe seda ne da nyina wo hwe me wo African Show so bomodi ansa wo subscribe no akọ Facebook page no akọ hwe me e wo Facebook so GH Ashtown TV sama YouTube no so wo hwe me wo Ashtown TV medasipi wo enne yetiesi amamre ni amane wo abebuo kasabebuo a dodo na ebuo dan no ebinum so yebuo yenka ne ye ene ebinum wo ha yebu so a yenim asechire ene maboabo kakra no a mode hye mede ba beso mo unu se me de ye wunim no na mekopeni mafifi mu na mabeka kire wo na wo so wo hu akokwa ampani se matena madwam pe waso ne tie na asopa wo yi encha semti yenhwe wo ye kasabebuo ni bi ye tati se breni abreni na ye buba no obi se tentonte ye no nsa ye fadwen se ye kasa tentonte ase ne sei ye nti ase nya santefo nye ye kasa ye nso ne ye kyekirebe enti asem wonye ye kasa no ye den be kan ho eno ne me magi adwa a me kyirikiri mu ye mu be ne sa na mum ebe ne ye bu ne se tenten eto tietia eto ye no nsa no ye fadwen me no na apie me wachen wo so wo tia chen me enti me tenten me to a wo so tietia wo so to de na mum ye no nsa no sanse na mpani fa adwene wo ensadwase na afenzu no opanyini bia wo ne yonko onye ne nante eno nti so mienu kokohia eye dania ba ko de oboro ba ko so sa na ba ko so wo tia chen ba ko eno nti so mu kodu a na mpanimfo de ahwe wo se wo hwese de obi abeto ne de o mote wo fa adwene yi a ene ye tenten to tietia so to ye no nsa no ye de fa adwene na mum enye tentonte medase bebrebe afenso yenhwe ade bi ye tabu babi se opanyini se biota frache onye hwe kura no owo abatwe na nanom monim kasa nanso so sebe enya abatwe esansa abatwe de akwada wo bi opanyini wo bi ababa wo bi na abrante so wo bi nti ye dan na opanyini de wode na abatwe ko twampoa enye sanatie na mom ye bu be ne se opanyini oni hwe kura no owo uba ya che obaye ache esanse mpebebre so obi di wanim wo bribi mu a dan nyina ya na ono no experience no edoso enu nti panyini ne hwe owo uba ya che sebi ebe ya se bibi to na ko ka kire no a ebi nto wo mo panyini ne kura da ebi ato obi ama ode na nikotu awisi edi adanse ese ewi akire no se ne wi nipa no nti sa de kono se ye kwampa na wo fa so a eno so o ma go ahead na wako memo se nye kwampa de a onhwe ma wo nko no kan wantie so de a se bia futuo nsa kire nipa je sen hwehwe wo kwa na so akwa akwaso ahwe eno nti se wo se panyini bi te wo bi se panyini we de wa mobra ene woni kapra nye bra na wa mbo na emom obra no se wo bo a ensema wo no doso akwasi bi oni kasa mo se you will face many problems into be hu panyi bi na nani asoko nye enubone na wanom sebi eniema a wa famu apie no na eja na ni kokko eno nti panyi ni hwe no owo oba ya che na emum enya abatwe islamika medamase yemhwa bie bio ye tabubu babi eno de edbe no de kire se agidin yie kofo keka ye se kwancha de efa ye disika na ye kwancha de efa ye disika na ye nkwanti kwancha de nyina na efe mi bise wo kwancha de nyina na efe sebi monim kasa wudru kroketu abi mu a ebia na kuro no sebi monim kasa bia no mo ya ne di kuro nanim nti sa kwanchen ho no ho na efe na mom eya yenhwehwe be no ne yensi ni bi sanse de ye ka ne bi no musua enankire manyina ntimi mu be ya adwi nyina dane sanse mpani omuni mama mwe ne amani asabi ombachi atena se ya kire yen no wo mu mpo mato agu na so yesi wo ma wo refi kuro mhina ban ya wankasa wo yira dwabo ase na mom ye bu be ne se opani bitena ase ne ye fra no agya kwache na agya kwache ye obi a na obo ne homoden na wonya sika so o ma ne nsa achi nye den te se binom na obo ne nsem
eno nti na ade bia wo ye bia no mo de sika kɔ ho nti ade bia o ye bia efe enti se aha na obedu ne se ade ye siwe efo na ɛho abia ye se hwɛ agya kwaakye de wo na wakasa de kwaakye ne ne ma efe na nipa wo ka kyerɛ wo se kwaakye de no ka kyerɛ wo se ye sika ɛna wo de ye enti wo japabia bebrebe ɛwɔ bromo ahodo bebrebe so na emum se wotu wo na aka se agya kwaakye wa de efe na de onu sunim no aka kyerɛ se wo de sika ɛna ye enti ofa kwaakye na de efa wo de sika ene yeye nemum enye kwanchen ade a efe ene ye de sika yeye we ye mo ankasa mo de hie mobium migusu a me ne wo pense mu nemum ye hwa ade bi ye tabu bebi se ubu koto kwase a nyame hwe woto koto wo ba de no obu ni kwase a wo ko bu ne ne sei untimi mu koto kwase a da biara da nemum se wo kwa akɔkye koto a yenu a yatena nkurase ye kakra na nkuro nketewa mu kakra na yakɔ nsuo ano akɔkyeche kɔtɔ ne nyine nim se kɔtɔ ope nsuo ano ho mekoto ne bɔn na kɔtɔ ya aboa bi a ɛka ne nko no na nka nipa kora mfa na nim ho no nti dane da nyina wo hye nsuom na nsuom wo hye no so onye hu se wo ba bɛkye ne pɛ esan se wo wagye nsuo ano na asase na emrenti ne wo tu bɔn ne kɔfom enti oguso owotu kɔfom se odi kan kɔbɔn no na bɔn na etia wokoto a mepa kyɛw obi onim kɔtɔ kyerɛ bia nim se wokoto a woto no ɛya enkohwɛ wiem na mmom woto no ɛhwɛ ba bia wɔkyihwɛ na mmom wotene wo nsa na sa aboa ne mu se wo bɛkye na wo bɔ amana no kɔfom na emu yɛ tenten enti sa bia no gye se wo so wo ma nsa ne kɔfom tie se wo bɔ kɔtɔ no wo kɔfom a na wo de woto abɛhwɛ wiem esan se wo bɔ no na wo kɔfom na afei de wo bɛkunturu mu yie ma woto no ɛne wɔkyiri nyina ba abɛhwɛ utwedi ampon enu ntia ye wo bokoto no wo kwase a ena utwedi ampon so ohwe woto na emom enye se wo bu koto kwase a ena nyame ehwe woto me da se bebrebe mo de hie mo biemie ye hwa de bi wo ha dwuma bi a wo hwe ye friend African show ahanko na abenya ne pase ni amamre ni amamie ene nsemfu ahinta ye tabu bebi ye se besepa ani konini ahaban yetase ne banyansafo sa be ye ka enkwada ne bi ne mpanyini bi mposebe omo nte ase ebeso a obebu a wante ase no sebi otafrache te se wasaka poma na wandwam enu nti anse na abati ase no wo so hu ne ye be sepa ya hahan konini eno so ya hahan na sa hahan mi enu ya hahan bi a esepa se wanhwe ye ni akasa kote besepa han bra won hwe na akoko hunko na haban na se wonnimu a wobete koni na haban se ye besepa haban enu nti sebe na nanom nsoma obi akeke sanse mpanimfo se yesoma banyansafo na emom ye nsoma na motenten ti dan da nyina ye penyansafo ne yasoma no enu nti se nyansafo no so kwa no ko hu sa han mienu si bomu a oto ne bo no wahwemu hu se da bi woye koni na hahan na woye besepa hahan ansa na wate na wote ne friend se wotase se de mo anamota akọ enwa kire no yese wotase nwa wofom nti hahan na wote ne friend se wotase hahan no nti na mpelefo se besepa mi koni na hahan ye tase na banyansafo kire se ye te no wo obi a onim nyansem na se ye te no banyansafo me da se bebrebe na yo apraku na wusu a wo hwa mi wo ensemfo bi ye ta kase esie eni kagya wo hoyi eni aseda ayampa esie ni kagya ni aseda na mibusa wo se esie ye de adea kagya ye de adea ne ba ne se no mumie no muni aseda pe waso ne tie ye ka esie a ye wo sie nwa hodo bebrebe ye wo esie mu miensa ni ebi kan obo ade ankasa bo na saase no aduru baabi a wobohu se ahade asase no aka afua ama eno ye fe no se esie na so go se na tie bi aboboa bi gu fa akosa eno ye fe no sie esie etoso mienu sebe entatia yi a ye hunu se omo frofro nieman omo aso timi eye omo dan bi de na tie no bobomu ana no so esie kakra na wo ho eno so esie ena ye nipa nso so yetimi tu netie ne aboa no asi baabi saa nipa obi so tu netie no aboa no si ho a na se eyese bepo a eno nso so eyesie enti esie bia yesie na mom ti esie a meka ho asem de wonyankopon ye a ye frɛ no se esie no saa esie no de eya na etasisi muram
na se si nwura mu a se be ya na awia bo a ehyesie ne so oni katasofo nti awia hye no na se bi otafrache kagya so ya hahan na eno so no pe baabi atena yeso watena so on perform enu nti se kagya so begu a eba begu wo esie so na se kagya no so egusie so a etre otre ne ho e de fasie ne so enti ogu so a wo tre de fasie ne so no afa ebebi mpempenso bi no wagye nhini wosie ne so saa bre no na esie na boa no ama no kagya no wabenya baabi pa ye den atena ne ho atom e wosenko wode aseda e ma esie no yen hye no nso esie no nso so na awia hye no e na kagya abefifi ne so ama sesei awia hye ne biem enti e wose esie so wode aseda e ma kagya eno so yen hye ne so enti sesei mimi da wase agi so so da wase sana me so me da wase agi so da wase enti me no omienu no ye mi aseda mimi na wase na so da wase kire se ye nyina no ye boaboa ye ho enti na mpanimfo se esie eni kagya eni aseda kire se we boa ne yonko na we so boa ne yonko ensem no ya na etie mode hie na na ya apraku betimi afremi mobium African show so na waso eni wami egusu a wo hwe na wutie djuma die wo betimi subscribe no hwe wo Facebook page GH Ashtown TV sana YouTube no so Ashtown TV ebreni wo me meko yebese die hyemu da foforo epiao